Dwuma deɛ wayɛ bi na ɛyɛ me ya sɛ such a noble, dignified person na yɛsɛ aberanteɛ bi adi n'atɛm sɛ Daddy Lumba bɛwu ti so wɔtwe owuo deɛ is one thing that yɛn nyinaa nim sɛ come rain or shine, yɛwo wa, there's one thing that wonim sɛ fundamentally ɛyɛ conk wobɛkɔ, ɛyɛ owuo. Yɛn nyinaa nim sɛ yɛbɛkɔ. Enti wo a wode owuo bɛdi Daddy Lumba atɛm no, Awurade wo se 32 ɛne wano no a wode kaa saa no, fa twitwiri fam, because ɛyɛ nnome multiplied by 77 by 77 to you and your family sɛ wobɛka sɛ Daddy Lumba bɛwu sɛ wɔtwɛn, because Daddy Lumba wawu te sɛ wɔde hyeɛ, wawu te sɛ onimonyamfoɔ, wawu te sɛ ɔbrane, wawu te sɛ ɔbrempɔn. Enti wɔn wanwu kɛkɛ ne wuo no a wawu no, wawu te sɛ ɔbrempɔn. Enti wo a wokaa saa sɛ Daddy Lumba bɛwu sɛ wɔtwɛn no, Nyankopɔn tua wo ka multiplied by 77 by 77, because it's unfortunate. Onipa a Daddy Lumba yɛ ne sesɛ so no, sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ bi wɔ yɛ fie a, hɛ yɛdi lotto. Papa wɔ adwuma a wayɛ no nti sɛ mi nim no, sɛ mi nim no sɛ ɔyɛ ɔbrempɔn, ɔyɛ national asset na yɛbɛyɛ ne state burial. Woso wo a wodi n'atɛm sɛ bi obɛwu so ɔtwe no, wokɔ fa ɛsoro ba fam, state burial wonya bi da. Wo nana bi enye state burial da, wo ba bi enye state burial da. Wadome ho wo se 32 na wode ka asa fa twitwiri fam. Wadome wo ho, because Daddy Lumba ne nana o, ne nana nka o, ɔmo yɛ blessed, nti ɔmo yɛ adehyɛ, yɛ abrempɔn. Papa na adwuma a wayɛ over 40 years, kyɛ sɛ nnwom bi a ɔde bɛto wɔ meme bra, otumi bɔ Daddy Lumba bɛyɛ 5 hours na Daddy Lumba nko ara. Hwɛ deɛ ɔno ani nuanom adwontofoɔ mpo ka fa ne ho na wobɛdi n'atɛm, wobɛdi n'atɛm. Bible ka Ɔsɛnkafoɔ nwoma, Ecclesiastes, ɛna ɔkaeɛ, ɔsi yɛ ateasefoɔ nim si yɛbɛwu, but awufoɔ deɛ, ɔmu nim hwee, ɔmu ni kyɛfa biara wɔ asase so. Enti deɛ ɔne wobɛdie ɛnyɛ Daddy Lumba o, deɛ ɔne wobɛdie ɛyɛ Otwe ne Ampɔ nankasa ɔhyɛ soro no. So obi bɛwu na wode owuo na owuo no, yɛnkɔ ne yɛbɛkɔ. Obi tumi wu 25, 18, 19 na ɔkɔ. Na ano boy yi a ɔhye gyama yi, boy yi a ɔhye gyama yi, ɛsɛ yɛfrɛ ne ho ahwan, akwadaa ketewa ɔkɔ sukuu koraa, ɛnyɛ na wafiri mu no. Daddy Lumba deɛ, ɛna ɔno aka yɛ no ɔse 60 no, meso madi bi na ɔno kokofu ne di kyeɛ paa ne Daddy Lumba ɔda hɔ yi ne wɔfa ase paa ne nua ne mpɔnyɛ nkyɛn. Enti na ano ɔmo yɛ 60th birthday ma Daddy Lumba no, na deɛ ɛno na ma m'ani gye no, ɔno aka sɛ 60 no, ɔno nso adi bi na ɛnɛ koraa Nyankopɔn frɛ no a ɔbɛkɔ. That shows you somebody who is fulfilled. Ti na meka sɛ wo a wodi n'atɛm so ɔbɛwu so ɔtwe no, wo woahwɛ a 40 koraa wonya na wabɛnya 60, wonya bi da. Asɛm wei ɛnyɛ nnome na meka, but me yɛmfa nsan baabi a nsuo ka, wonya bi 60 no, wonya bi. Wo a wokaa sɛ Daddy Lu, I don't know who you are, but wo a wokaa saa no that sɛ Daddy Lumba wɔbɛwu so ɔtwe no, 60 wonya bi. Meka bibia, wonya bi. Nyankopɔn otua ka o. Ewiase wei mu no, kama wɔ hɔ o. Deɛ Bible si deɛ nipa yɛ nananom kɔ mu nim Bible mo si deɛ ɔbɛ ɛbo a ɔbɛto no ɛsan ba wɔ o. Enti ɔno abo kokofu sɛ ɛna de hyɛ ɔsɛ ɔte saa asɛm na ne yam de ne birim sɛ ei, mede hyɛ paa na ɔka n'asɛm sɛ ɔsɛ ɔno ara na ɛde Nana Ado kɔɔ Daddy Lumba hɔ nimpɔn kɔkyea ano daa n'aseɛ ɛnwom a ɔyɛ maa NPP ɛhɔ no, ɛna ɔmo started saa relationship na ɔde bɛtwerɛ one of, ɛna meka sɛ one of the biggest campaign songs ever in Ghana's history ɛne ɛnwom yi a Daddy Lumba ɛyɛ yɛ. Nti n'ano ne birthday no, ɛna ɔbɔ ɔno abo kokofu ne bra ne wɔfa n'adeɛ nyinaa ba so sɛ a ɔno abo kokofu ka nipa a ɔmo aboa n'ama 60 watumi aduru no. Wode hwɛ. Honorable, Ɔne ne regenerate. Honorable si. Mo nsɛm a Honorable Kokofu. Yɛyɛ nnwom Ɔno no. na ɔbɔ beat na yɛbɔ yi ne nyinaa. Mo Yɛyɛ mo nnwom nsɛm no fa fa ma wɔ no. hɔ. Nti ɔno kokofu de hyɛ no nti ɔ wei deɛ ɔde hyɛ no, wayɛ adeɛ sɛ ɔbɔ waba so, ɛkyɛ sɛ ɔno anim deɛ wayɛ ama no. Nti ɔno abo kokofu wei deɛ ɛma ɔyɛ akɔ ne hyɛ den. Mojo so abro fia. Mampokua, Nana Pokua. Oh, wei deɛ mo ya mehu sɛ wayɛ mmerɛ na wɔtwe deɛ ɛnkɔ Ah, yie ma wo kafra. Owu ama bɛrima ayɛ mmerɛ. Owu Kafra. ama bɛrima ayɛ mmerɛ. Nanso ɛbɛyɛ no dɛn? Ɛnyɛ Afia abasa. Mame, mame ma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ adwo. Na yɛmfa aseda ma Twedeampɔn sɛ mpo yɛn mfomsoɔ ne yɛ biribiara no, yɛda ho te ase na nnɛ yɛka ateasefoɔ yɛka ho bi. Sɛ nnɛ yɛkɔɛ ne yɛansɔre wɔ yɛ kɛtɛ so a, hwan na akɔbisa no? N'ano a memene da a Daddy Lumba ansɔre, obi ne Nyame ɛwɔ asɛm bi bisa. Yɛ ne Nyame waa yɛ aseda sɛ ɔno ara ne pɛ mu no, nea ɔde maa yɛ wagye n'adeɛ. Nti anwummerɛ yi ne anaa anadwo yi a me ne wahyia yi, na kyerɛ sɛ ɛyɛ, nanso ɛnyɛ kɔpem sɛ yɛwɔ ahoɔden, yɛwɔ nkwa. So yɛkɔ yɛ nnwuma so na ɛnyɛ kɔpem sɛ yɛade hyɛ kɔ a owuo baama owuo bɛfa kɔ yɛ deɛ kyerɛ sɛ wasusu amfa. So te sɛ nea wobɛka sɛ ɔtu me se bɔfoɔ anaa wobɛka sɛ dupɔn atutu anaa wobɛka sɛ asuo fraw hwe, kyerɛ sɛ ɛmu ayɛ den. Ne nyinaa mu, sɛdeɛ mede kaakaeɛ no, yɛahyɛ ɛho den. Abusua, kunafoɔ, ɛyerenom, meka kunafoɔ no a, yerenom ne mma nom ne namfoɔ, ɔno ɔyɛ adwuma ɔno ɔdi twaka ne mo nsɛntwerɛfoɔ, dawubɔfoɔ ne entertainment industry foɔ nyinaa, yɛni asɔ Charles ɔte ase na n'ani sɔ nea moyɛ maa no ɛne nea namo a mo ne no tuyɛ. Nti yɛde mpu ne mpu yi deɛ, nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ biara yɛbɛdi. Ɛno a mehu sɛ wokɔ ofie na abusua se na wɔtwe da ne adeɛ ho nhyehyɛe te sɛn? Mehu sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛsi pɛ candle light vigil bi bɛba so. Kyɛ sɛ In wokɔ fact hɔ no ankasa, abusua no ankasa wɔn mo fa ne sɛ because wɔde abɔ wɔn pusa. Menim sɛ ɔno aka sɛ ne birthday na ɔka sɛ wanya 60 ne bi deɛ aduro Nyankopɔn frɛ no koraa a ɔbɛkɔ, but abusua deɛ yɛn yɛnyɛ ready sɛ yɛde hyeɛ saa deɛ ɛbɛma no akɔ anytime. Nti abusua no wɔn te sɛn? Ne yere titiriw, ɛyerenom no yɛ adeɛ, nkɔlaa no wɔn nyinaa ho te sɛn? Memene da no na ɛsɛ mkɔ Kumase. Nti na ayie atɛɛla akɛseɛ bɛyɛ mmiɛnsa wɔ hɔ a mea me nua Atachi contractor ɔmaame one week me ne naa na ɛyɛ na mehyɛ ne bɔ sɛ ɛyi da no mɛba. Afei memene da mebɛsɔre mɛkɔ airport, mɛfa plane bɛyɛ 8 a.m., but ɛbɔɔ bɛyɛ 5 na menya calls from US bɛyɛ mprɛnsa. Mefaeɛ a, na wo nua Lumba ne ho te sɛ? Na m so ne ho yɛ, wote ne nka akyerɛ nam so bɛyɛ bosome ni bosome 2 ni yɛde nkɔmmɔ yɛakasa na wo nua no bisa m sɛ, ah, ɛneɛ bɔ mmɔden ana akɔhwehwɛ na yɛhu sɛdeɛ ne ho teɛ. Anam sɛ adɛn? Na ɔso nyɛ biribiaa, nyɛ biribiaa. Afei na kyerɛ sɛ wahu sɛ mayɛ alarmed. Bɛɛ 10 minutes na mehu me phone so sɛ, ah, social media sɛ Lumba pass so. Nam sɛ no nti Kumase kɔɔ deɛ yɛ na ɛsɛ megyae na mebɔɔ hwii ɛde nsuo nwunu guu me ho na mekɔɔ ne fie. Ofi me fie East Legon ɔkɔ ne hɔ nso yɛ 5 minutes. Mpɛn pii no mefiri kuro mu ba a, metumi to fa hɔ anaa anɔpa mekɔ a no mato afa. Mekɔɛ ampaniampa a mbɔɔ mu a yɛbie me na mehwɛ sɛnea mood ne te a ne ha mekɔtoo ne lawyer, ne yere no na anuanom bɛyɛ mmienu bi wɔ hɔ. Nti yɛtena ase a ebusa amamane anam sɛ mehunu Kwadwo akyɛ na anɔpa yi biribi yɛ m sɛ mmɛhwehwɛ no na maba. Nti na wei akɔhwɛ wei anim, wei ahwɛ wei anim, na lawyer ka kyerɛ m sɛ wa na ne ho dodo no nti ɔm ne yɛde no kɔ hospital. Nti doctor a wɔakɔmpani no ne no kɔɔeɛ no ɔmae na ɔnka hwee so, nti yɛtwɛn doctor no. Na ɔmo nso so ate bi wɔ social media sɛ deɛ ɛkɔ so no, but to confirm or to deny no nyɛ adeɛ a ɔmo bɛtumi until sɛ yɛte afiri doctor no ano. Ɛkyɛ sɛ ɛtɔ aso no yɛni bɛɛ ni ne ti 20 koraa na ba sɛ lawyer no sɛ issue official statement for and on behalf of the family, ɛna ɛkɔbaeɛ. That was memenda no in the morning. Nti nnora akwasie no ɛsɛ yɛkɔto aso na yɛkɔtena ase ne yɛkɔhwɛ. Nti Nyame ne nipa anim yi, abusua sɛ ewie bi na bo bi na akɔwie bi, abusua twitwiri mu twi wɔ hɔ. Yɛnom deɛ yɛakɔyɛ nua ntɛntɛn no a so na ɔdɔ ne biako yɛ nti yɛka ho ane sa. Nti abusua no ayɛ ne sɛ ɔkyena Nyame yɛ adom a ebibie condolence book no na adɔfo biara wɔ a bɛkɔ akɔsan na wo asɛmpa bi twerɛ anaa biribi twerɛ fa ne ho biara no wakɔyɔ. Na sɛdeɛ ɔkae no, on the 2nd August nso saa vigil night ne bɛba so. N'anum hɔ no na nhyehyɛe akɔ so na yɛahwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a na ɔtwe dɛ die o, ɛdeɛ yi o, ɛbɛba. Nti nnura no deɛ kɔbaeɛ na kasa no nya mu na anɔpɛ m sɔre ya ne manya course bɛburu bɛɛdu adɛn a ɔno abo kokofo mohwɛ a no mo anyɛ yie no ɔnkra am sɛ, ei, nam deɛ meyɛ dɛn? Ah, momfa momfa yɛ adeɛ mmerɛ, momfa yɛ adeɛ mmerɛ. Yɛakɔ prapra Kumasi Sports Stadium, yɛkɔ paint hɔ, yɛkɔ yɛgye yɛ adeɛ, yɛda de Lumba nam so. Munya abotrɛ, nya abotrɛ na mpanin wɔ hɔ. Mampanin John Dramani Mahama wakasa agye atom agyina Ghana nyinaa nan mu ahwɛ yaw a yɛredie na waka sɛ sɛdeɛ ti biara ɔbɛhwɛ sɛ ɔman no ɛbɛhwɛ no, ɛbɛhyɛ no animuonyam, nti yɛntie mpanin. Nti ɛyɛ ne kyerɛ sɛ nana awie a wode ato so yi, nti anadwo yi mebɛda yi, mebɛbɔ mpaeɛ so Nyame nso me daeɛ baako na adom mu a wopɛ daeɛ no atie hɔ daeɛ mepɛ sɛ Ai, Nyame mepɛ tie. Ei, mate. Sɛ me nana no pokua deɛ Ai. yi mu yi ah, me nana ni mpɔ. Me maame maame na me papa maame na ɛne wɔ nti Aha. Nti saa ɛnyɛ maame nkyɛn. no, ah, tumfoɔ saa maame no yere prɛko pɛ. Nana pokua. Me mpaebɔ no sɛ anadwo yi na nka mɛso daeɛ na nka Otumfoɔ Santema Awura na nka wame abɛtwe me aba n'anim na nka mehwɛ sɛ mabu nkotodwe nana anim na nana aka kyerɛ m sɛ, "Kwamena, monhwɛ na momfa mede hyeɛ no, momfoma adeɛ mmerɛ m." Ɛno deɛ ne kyerɛ sɛ ka tumi wɔ wohu saa. Ampa, ampa. Ɛno na Ɔno mehwɛ anim. ankasa tumfoɔ no ahwɛ ama yɛsie ne Na de hyeɛ wasoma no. me. Ampa. Sɛ nana asoma me deɛ a sɛ mɛsomafoɔ. Ai, wontumi mpopo wo ti. Daabi, daabi, daabi. Dabi da. Ɛno na mehwɛ anim sɛ Nyame nyɛ m'adom na anadwo yi saa daeɛ no mmerɛ m. Yɛbɛma no adom. Yɛbɛbɔ Mate. mpaeɛ afoa so. Ate abu na sɛde w'ani abere ne ade na sɛ Kumasefoɔ no bi ne wakasa ho. Ai, o, bebree ne wakasa, wɔ mo kasa yɛmfa mmerɛ, yɛmfa ne ne hyeɛ bi ko ofiri Kumase ansa na ɔba Nkran. Enti sɛ saa deɛ a, yɛmfa ne mmerɛ mmerɛ. Yɛn nyinaa nso nim sɛ wɔyɛ Ghana nyinaa Lumba. Saa, wiase nyinaa. Wɔyɛ international nyinaa no. Mahu nkora bi a ɔno wɔn yɛ ne music video bi, Children of the World. German fo nkɔla bi, ɔmo su maa nyɛ asɛm ketewa. Nti wɔnyɛ Kumasi Lumba, ɔyɛ wiase nyinaa Lumba. Nti wahwɛ yie na nea ɛbɛ gye a gye kyɛ sɛ wei deɛ, gye sɛ yɛwura bɛ mu, gye sɛ yɛwura bɛ But mu. yae wahu sɛ ɛwɔ mu sɛ nkwanta dɛm ɛnyɛ pɛ deɛ ɔn sɛ Queen Elizabeth wuyɛ no, wɔyɛ wiase nyinaa queen o. Emom. Commonwealth yi nyinaa ne yɛ queen na na kyerɛ sɛ ɔbaa hema ɔkɔ English buroni wɔn koraa a wɔn di wɔn ho no sɛ nkwanta dɛm Wales, England na Scotland ansa na Northern Ireland. Nti sɛ paa sɛ queen yɛbɛyɛ ne ho adeɛ ne yɛbɛyɛ yie wɔ Wales deɛ, na nyɛ adwuma na mpo aka sɛ yɛkɔ akɔyɛ no wɔ ne ho a ɛfrɛ no sɛ Denmark anaa Holland. Daabi, ne binom koraa sɛ ka bɛtumi aka Otumfoɔ nyɛ na ka ɔnye mmra, ɛfiri sɛ wɔn bɛsorosoro ayie no sɛnea Englandfoɔ sɛ wɔn na wɔn dea na adeɛ deɛ adeɛ wɔ no nso ɔde ne nsa bɛkum n'agyeɛ. Nti berɛ a Charles, saa berɛ Prince Charles na ɔba bɛyɛ King Charles anaa wayɛ King Charles, ɔsɛ meyɛ maame ayie ɛwɔ n'amanfo so. Nti wei deɛ mu kum adeɛ Kwadwo Fosu yɛ Santene de hyeɛ Sutamampɔn de hyeɛ na yɛn nyinaa yɛnyini yɛ ne yɛtena Kumase, yɛyɛ biribiara, yɛnom yɛn nyinaa yɛbɛpie Nkradeɛ, nanso Otumfoɔ Adaoma na ɔde yɛ femfam aban, ɛna afei yɛne ayɛ ankorankora nnwumadie na ɛde abɛpie ha. Ne nyinaa yɛ Ghana deɛ, nanso so da bi a sɛ mo ara na mo kae, panin na kae sɛ nsa akyi bɛyɛ ɔda nte sɛ ɔnsa Ɛnte sɛ ɔnsa. Ɛna kuntun hwa nso a nhwan a ne hyia nkyia na na ɛkɔ ɛkɔ saa. Ɛno Kwadwo de ato nnwom pɛn, nti menim sɛ ebi a ɔyɛ nsamanseɛ too hɔ deɛ a, ebi a Nyame mfa Nyame dom na mekɔ me nkra akyi a, bi a ha na mo sei na monyɛ me monyɛ me sei ana nipa no bebree yɛ no saa o. Bebree yɛ nsamanseɛ. Nsamanseɛ so deɛ, yɛde to hɔ na wɔani so a obɛnya ama ne. Nti sɛ biribi saa ni hɔ deɛ a, ɛneɛ na abusua ne ɔmampanin amampanifoɔ wɔ ho kwan sɛ wɔn kyerɛ wɔn adwene. Na sɛ kɔba sɛ Santema a, ɔno ankasa na ɔsɛ mede hyia no, mpɛ sɛ ɔbɛda me kuku na ɔbɛn oni ne ɔse a, ɛno deɛ menyini sɛ obi bɛtumi agye ho akyinnye sɛ Daddy Lumba ne papa da hɔ baabi o. Ne papa Ɔmaame da da nsutan. Eh, ɔmaame ɔmaame tɔɔ fam ti me ne no, me ne nipa a na mebɛn no saa berɛ ne onua maa no Fɔsti ne frɛ no sɛ Frimpɔ maa no, na wɔma nkwadaa, wɔn mmaayɛ a wɔn asisi soɔ ne ade bi na ɛsɛ Kwadwo no gyina pintin na me me taa n'akyi na anuanom taa n'akyi ɛtumatim Lumba Johnson ɛsɛ yɛhwɛ ame saa yɛhwɛ ne yɛkorakora n'akyi nti sɛ Kwadwo kɔda yɛbɛtumi ɔmaame de ne no akɔto ɔmaame nkyɛn. Ah, ɔmaame ne ɔpapa ntɛm a nsɛ hwee. Ɛyɛ solid argument. Na yɛayɛ ɛyi monument bi wɔ hɔ koraa de ayɛ nkaeɛ yi a yɛde bɛkaa no ne ade, museum bi koraa sa music museum. Me Daddy koraa Lumba deɛ. museum. Me koraa deɛ mepɛ ne sɛ, oh yeah, Daddy Lumba Music Museum deɛ bɛba. DL Music Museum. Ɛno deɛ ahintasɛm na wakɔ yi aba yi, DL Music Museum. Museum. So DLMM, ɛno deɛ bɛba. Sɛ yɛte ase yi na yɛwɔ nkwa yi, Onyame dom yɛn na ɔto yɛn nsɛm kakraa bi a, anuanom bɛkeka yɛn ho abom, yɛbɛti saa adwuma no. Na me deɛ, medɛ no sɛ yɛde ne ba Kumase a, deɛ mepɛ ne sɛ ɛno bɛma mo aba, wobɛba Ghana na waba Kumase. Sɛ wonya nyɛ w'adwene sɛ ɔbɛba sesei, but wote sɛ yɛde wo nua bɛrima ne ɛba Kumase a, Wobɛba. wobɛtumi twa aba afia sɛ Ah, ɔbɛba. mɛba, me akora mɛba, ah. Kyɛkyɛ sɛ Mɛba, ɛ mɛba. wo deɛ na meka yi, sɛ homecoming Aye. kɛseɛ paa. Ɛnyɛ nkyɛn, nyɛ Wei nkyɛn, ɔpani. Wei yɛ special homecoming. Ah, special woba. homecoming. Ɛ ɛ ɛ ahom te sɛ ɛbɛyɛ ɛwuo asɛm, but ɔsi ɛba ba Honourable Kokofu, ɔsi ɛka saa asɛm wei ne nnwom no a ɔyɛ ma a menim sɛ wo na ade no wode Nana Ado kɔɔ ne hɔ, ɛna nnwom yi saa NPP foɔ nnwom yi pie mu ɛbaeɛ. Honourable Kokofu, am sɛ wo internet na te ko anaa freeze na freeze anaa, Honourable Papa Kokofu? Na Aha. Ɔbaa yɛ wotumi nka. Ah, meto nka sɛ wobɛgyina yie ama me asɛ freeze, menim deɛ nti ɛfreeze. Dabi, yɛmfirizi yɛ na me mpanin nsɛm na mede me nsa ɛkɔ mia akɔka bi. Baabi na ɛhee, na mfonin ne kɔ. Okay. Saa, Aba. saa, Aba. saa, aba. Aha, aba nti. Sɛ ɛyɛ anam gye wo ho akyi yi o. Wo time na technology wei ne adeɛ ni hɔ nti nya abokyerɛ ma technology no. Oh, yɛ time na technology no. Kakrakra ba, Honourable yɛ Kokofu, wo yɛ si ɛyɛ music ɛyɛ museum ne deɛ, DL Music Museum ne deɛ bɛba so. Yeah, sure. Anuanom ne adeɛ no nyɛ dɛn a mobɛyɛ saa adeɛ no ahyɛ no animuonyam. But me yɛnkɔ nnwom no a ɔyɛ maa NPP no wa na meka sɛ this is the biggest campaign song ever ansa na ɛyi, in fact yɛ na ɛyi other campaign songs ɛbɛdi akyire nyinaa deɛ bi ɛne Daddy Lumba deɛ bɛsɛ ɛyɛ Joel Akadeɛ no a na meka no, but ɛno koraa yɛbɔ a ɛnɛ no ɛnyi din, but Daddy Lumba deɛ, 10 years still ɛnwom no gye din. Yeah, mekae 20 2008 NDC win election, Professor Mills elections, almost celebrated 2009, Brasami photo for some of said ɔde Daddy Lumba nnwom yi saeɛ paa na ɔhyɛ NDC T-shirt. Besi nnɛ ɛnwom no yɛ relevant. Na menim sɛ wo na ade Nana Ado kɔɔ Daddy Lumba hɔ. Mɛba mo so sɛ mo NPP ɛsɛ mo anhwɛ ne yie, but yɛbɛba hɔ no. Ɛyɛ dɛn na ade ne kɔɔ yɛ a nnwom wei bɛpie mu no? Well, ɛkɔbaa sɛ ɛsɛ Nana Ado maa me kwan sɛ menyɛ ntotoeɛ na yɛntumi ne Lumba nhyia. Nti meyɛɛ na ɔka kyerɛ Lumba, nti me bɛbɔ Nana amanneɛ na ɔse daabi, ɔpɛ sɛ ɔno ankasa ɛtu anammɔn no adeɛ. Nti me ne no ɛte kaa kurom na anuanom aka nyinaa. Saa berɛ na Daddy Lumba te Tantra Hill. Nti yɛkɔɔɛ na agya yɛne Kwadwo hyia, ɛna ɔno kora ka sɛ, ei Nana, me na ɛsɛ mba wɔ anaase ɛyɛ dɛn na watoa me na Nana sɛ o daabi, menim dwuma a wodi ne naso a wodi. Nti Lumba ka sɛ campaign song no deɛ, sɛdeɛ ti biara ɛbɛboa ama Nana bɛyɛ president na mpanyinfo na aba abɛka legendary anaasɛ legacy a Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛnam Lumba a ɛyi nso otum bɛn. Nti sɛ mpanyinfoɔ bebree atwerɛ tiri bi na ɔkenkan Nana deɛ no a, baabi ɔsi Lumba nimdeɛ ne ne nnwomtoɔ nhyehyɛe mu nti ɛboaa no wɔ political journey. Kyerɛ sɛ nnwom no ka ho na ɔde win yɛ. Nana Addo no ankasa gye tom sɛ nnwom no ka ho Ebi na ɔno ɔwin ara yɛ. no nti ɔsi Lumba nnwomtoɔ ne ade nti ɛboa na political agenda no ɛkyɛ sɛ wɔawie ka. Na there's something unique in there. Ɛberɛ a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, obiara gye tom sɛ opposition leader, na yɛrebɔ nkoa ne adeɛ na obiara hu ne scripture ne nyinasoɔ sɛdeɛ ɔteɛ, wanka sɛ ɔno no deɛ wɔ wɔ wɔtena hɔ ama Lumba abɛtoa no anaa dɛ so ɔno apɛ sɛ ɔtɔ. Nti ɛna a saa wei nipa bebree bɛka nsɛm ahodoɔ, deɛ ɛdɛ, deɛ ɛdɛ, deɛ ɛdɛ. Is it the case sɛ onipa wu a na yɛka n'akyi asɛm paa na case with Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nti o, ɛberɛ a Lumba te aseɛ, ɔma ne huni in practical terms sɛ wosom bo ma ɔman na nea wayɛ nso ɔyɛ so, nti me ɔde me nneɛma aba wa. Those are the significant things o. Ɛno ne adeɛ a, yeah. Yeah. Nti I am happy sɛ Nana Addo recognize, but nkurɔfoɔ so ka sɛ sɛdeɛ Nana Addo nankasa gye tom sɛ nnwom no ka ho ɛna ɛma owi ne elections no, na nka wɔ sɛ moyɛ biribi a ɛboro so ma no, statue bi, biribi a ɛyɛ ɛnyɛ sɛ yɛtua wo ka sɛ yɛ nnwom kɛkɛ, but sɛ biribi a ɛboro so mo ba power yi, na nka wɔ sɛ moyɛ biribi ma no paa ɛboro so ma ɛno mo anyɛ. Nkurɔfoɔ sɛ ɛhɔ mo disappoint no. Ɛno wobɛka ne sɛn sɛ wo na wode saa adwuma no baayɛ yi, wobɛgye atom sɛ ɛhɔ no mo anhwɛ ne yie? Ah, no yɛwie wie no a, yɛde bɛka akontabuo no ho so na yɛahwɛ ne pɔmɛsi berɛ. Ɛyɛ nokorɛ, honestly, we don't reward hard work anaasɛ tiba bi a yɛbu yɛn ani gu nneɛma bi so. Na the greatest reward and the greatest respect to Lumba ɛyɛ berɛ a na ɔte ase a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na tutu ne nan mu kɔde ne nsa kɔtoo ne nsa yam, ɔdaa n'ase ne ne bi. Sometimes asa ɛyɛ nnwom no ɔkɔdaa n'ase. Ah, oh. Ɔhu sɛ nneɛma no bebree wɔ hɔ a metumi nka no afidie so ne ade, but the point ne sɛ ɛwɔ obiara sɛdeɛ ohu ne fa bakwadwo sɛ yɛdaa n'ase yie, sɛ yɛana n'ase yie. He never expressed any dissatisfaction. Ɔno deɛ, ɔdɔ a ɔwɔ ma UP tradition ɛne Ghana politics ɛne sɛ democracy bɛkɔ n'anim, ofii sɛ ne contribution no through nnwomtoɔ nti ɔyɛ n'apɛ no bi. Yɛn nyinaa nso yɛbɔ n'aba so sɛ nnwom no deɛ, obiara NDC foɔ koraa nim sɛ ɛka ho na mo win ne na nnwom no sɛdeɛ ne ɛyɛ catchy, sɛdeɛ ɛyɛ dɛ, na ɛnɛ yi koraa nkurɔfoɔ memu owu yɛ nkurɔfoɔ de te TikTok ne Facebook ne adeɛ a wɔde kaa no sɛdeɛ ɔyɛɛyɛ no. Ɛna wa waka no, binom de sobo a wɔde bɔ mo. Menim sɛ wowɔ nam kwan so adaakye biara wobɛyɛ general secretary wɔ NPP mu na ɛyi sobo a nkurɔfoɔ de bɔ NPP ne sɛ wode NPP toto NDC ho a, sɛdeɛ NDC ɛboa ne nkurɔfoɔ sɛ n'ase yɛ nnwom yi maa Mahama yi, oh, wɔn Mahama hwɛ no, ɔno aka baako yi a na Mahama kɔɔ first one, John 3:16 Adangba, Mahama hwɛ ne kama, ɔno ara nso bɔɔ ne ka ɛne besi na ɔde toto NPP ho. Ahwɛ even nkurɔfoɔ koraa ɔmo afa ɔmo wɔ adwuma mu yi, mmeranteɛ ne mmabaawa ne ade ɔmo afa ɔmo de toto NDC ho atum sɛ NDC no ɛboa nkurɔfoɔ. Obi ba sɛsi a obenya baabi ahyɛ. Dr. Omane Boamah na ɔyɛ ɛyi defence minister na ɔyɛ NPP ne mapa sɛdeɛ n'ano yɛwura Akwasi Pratt kɔ akɔnfɛn mi sɛ na ɔmo yɛ CJ demonstration a and Kufuor na ɔmo so yɛmfa obi a ɔyɛ neutral sɛ ɔyɛ NPP kakra mɛka ho na ɔmo de ne bɛka ho. Ɛna Omane Boamah yɛ defence minister sɛ yɛ mo NPP a nka obedi laa no so akyɛ. Afei ne yɛbɛbu saa maame ne ho anana ne ho ne ho ahwan. Nti wode toto Daddy Lumba asɛm yi a, na ɛkyɛ sɛ ampa sɛ nka nnwom yi Daddy Lumba yɛ ma Mahama, nka ebi anka ɛnɛ ne fie na ɛwɔ East Legon no ɔbɛyɛ 10 anaa bi anka kyɛ Daddy Lumba nka bi a ne mma nketewa yi wɔn mo education nyinaa yɛbɛtua cattle thy kingdom come. But mo NPP ɛyɛ bibi wɔ hɔ. Ɛno as ɛyi potential general secretary wɔpɛni wɔfa abɛgye atum sɛ ɛhɔ deɛ wohwɛ mu a NDC foɔ hwɛ nkurɔfoɔ a wɔboa wɔn mu campaign kyɛn NPP foɔ. Well, deɛ mɛgye ato mu ne sɛ yɛyɛ bi ma yɛn ho ne yɛn nkurɔfoɔ nipa edi akyi, na mmom ebi a nsɛ ne nkɔ anim pii. Ɛno deɛ mɛgye ato. But sɛ wode compare sɛ NDC foɔ yɛ bi, NDC nya afei na ɔmo ba abɛn mu. Yɛbaa Fourth Republican Ghana yi, wɔn na ɛba abɛn mu kane paa under Jerry John Rawlings, na memfa ne kra nsie, former president. No n'akyi yɛbɛhu Professor Mills aban, yɛwura Mahama a ɔyɛ ɔwɔ yi akra yɛhu n'aban ne nyinaa na efu wɔ NDC foɔ mu na bebree sɛ ɔyɛ nfɛ wɔ mu foot soldiers wɔ mu, nyɛ sei, wɔn mu nyɛ sei, nti complain ne de abaaba. Ebi a saa bere yi ɛna wɔn atumi ayɛ wɔn nneɛma yie na wɔn ani aba hɔ ne bi a wɔn yɛ biribi soronko. Ɛno no nkyerɛ sɛ saa na wɔn te pere tete. Aha. Nti in the case of New Patriotic Party, yes, why not? Criticism deɛ, ɛba a, ɛsɛ wogye tom na wohwɛ ho adi sɛ saa na teɛ deɛ yɛkɔ yɛn anim no yi, ɛsɛ sɛ yɛma yɛn ani da hɔ na biara little contribution bi a ɔbɛyɛ biara, sɛ wo yɛ yɛ reward nipa no anaa yɛhyɛ no animuonyam a, na yɛame yɛ ho. But yɛ adeɛ baako bi wɔ hɔ, ɛto dɛ bi a ɛnyɛ animuonyam hyɛ no ne ade no nyinaa na yɛ ana New Patriotic Party ne yɛde to dwa o, ebi yɛ nkokoa mu. So na deɛ wɔbɛnya saa animuonyam hyɛ no anaa yɛbɛ sort no out ɛwɔ nkokoa mu no, sɛ ɔno ne paa na ɔba abɔntene bɛyɛ odecide sɛ ɔnka wan bi a wo a wonya bi koraa no, wosua ɔno bɛfu kɛse akyɛn ne nua so na wamen. Nti this time round no, akokɔ ɛbɛto bɛgya nsafa ade a ɔde bɛkyerɛ sɛdeɛ ɔka me general secretary na party mpanyin no ne ade a, sɛ benkum de ma nifa a, ɛsɛ sɛ nifa hunu, nifa de ma benkum a, ɛsɛ yɛ because politics na yɛyɛ no nnɛ, yɛhunu sɛ yɛ adansedi asɛm. Kɔhyɛ nkokoa mu, biribiara sɔto obi adeɛ ne pie baa no apepa n'ano sɛ sɛbesɛbe brɛdi ase, onni akokoduro na ɔnyɛ nipa papa a ɔnka na obi ate. So nti Nti dɛ kyerɛ sɛ daakye bi ɔbɛyɛ general secretary deɛ, mobɛyɛ sɛ nneɛma bi a mobɛyɛ de abɔ party fo aba so no, yɛbɛyɛ no abɔnten na ɔmo bɛhu sɛ ampa obi brɛ a moboa no. Sɛdeɛ nnɛ yɛdi ho adanseɛ, yɛbɛyɛ ne saa ne yɛbɛyɛ ne mpire no so ne yɛayɛ ne mprɛ nsa so. Ɛno deɛ ho hia because n'ano a Sammy Gyamfi ma aberanteɛ kaa yi so, ɔno akora de bɛkyerɛ abɔnten so Sammy Gyamfi ama ne kaa o wɔn ha. Nti sɛ obi gyina nkyɛn a, ɔsɛ, oh, NDC foɔ deɛ, ɔmo yɛ adeɛ paa, nanso NPP nipa foɔ deɛ, dodoɔ a ɔmo nyɛ nipa adeɛ. Dodoɔ a Kennedy Agyapong ama wɔn kaa ɛne sika, nipa dodoɔ a yɛwura Mahmood Bawumia aturu botom ama wɔn sika, ama wɔn nnwuma anaa ama wɔn kwankyerɛ papa bi, yɛwura Bryan Acheampong adɔeɛ a wayɛ de ama afoforɔ nom ne ade wofo obi te sɛ Yaw Adutwum, Dr. Yaw Adutwum deɛ, nkutaho papa a ɔde nkurɔfoɔ adi papa a wayɛ ne ara, me nua panin Agyarko Aboakye, nneɛma dwuma a wayɛ, ɔkɔ energy ministry, in fact, time a no ɔwɔ Bank of America, anamontuo ne adeɛ mmoa a ɔde boa Ghanaians nom ne nipa bi wofa bi sɛ Kwame Agyapong engineer, ne nua abere a na ɔwɔ president office as president spokesperson, pastor, na one of the most powerful people, nipa a wotumi sɔ wɔn nsa ɛboa a wɔn de wɔn gyina baabi. They are uncountable. Mímí koraa mi n'o te a mi n'o kasa, nipa a mi ni bi mpo, nipa bi a makyerɛ wɔn kwan bi, masɔ wɔn nsa nea wɔrehwehwɛ wɔrehwɛ bebrebee na ntɔda bi a na akɔyɛ sɛ wode ama anaa wayɛ biribi na wode abɛto abɔnten na ate sɛ deɛ wotu ho too much. Ɛno mu no na ɛdi yɛ nya no na yɛhunu sɛ o daabi, ɛnsɛ mfata na okay. Nti sɛ afie ato nsuo ama ma no mu na afie de akɔtena radio so ka deɛ a, sɛne kyerɛ sɛ ɛnyɛ nti yɛyɛ faa no on that moral term ana dodoɔ no ara nso ka wɔn ano tom. Ɛnɛ deɛ, yɛhunu sɛ deɛ Ghanafoɔ nyinaa hwehwɛ ɛna obiara hwɛ sɛ wode takuma no a na neɛ social media yi na da so, sɛ hospital na akɔsi ne ha na da so, kaa ne kaa tae tae na atɔ tae hyɛ ne kaa mu a, ɛnsɛ woma mpesa ato. Nso honestly speaking, nka me deɛ menhu ne sɛ moral right, but sɛ saa ne yɛpɛ no on the political space deɛ, New Patriotic Party yɛba mo kyɛw, yɛde ho fɔ. Nti yɛbɛba abɛn no bio. Ɛbɛyɛ ne mpire so na wayɛ ne mpire so. Basa wogye tom sɛ genuinely so yɛwɔ partyfoɔ a ɔmo nso complain sɛ mo nhyɛ da nyɛ hwee ma a wɔn ti wobɛyɛ general secretary, ɛno nso so deɛ wɔ sɛ wɔka because ɛnyɛ obiara nso na ɔyɛ a because bebree Ɛnde wo a na ɛnokorɛ. ɔmo afa camera na ɔmo ka ablekuma yi kora ebi mu ka ɛ sɛ mo anhwɛ anhwɛ wɔn nti no ɔmo ma hɔ. Afiem deɛ, nokorɛ sɛ wahu sɛ wo nsa nso Nyame ani kata. Nti nyɛ obiara na wobɛtumi ɛdu baabi a naked atirimuɔden nso so display. Ah, ne bo afɔlɔ ɛno display na wontumi discount ɛno mfiri hɔ. Nti ampa, bebree wɔ hɔ a yɛanhyɛ da nteɛ ne yɛanhwɛ wɔ mu sɛdeɛ ɛsɛ fata. Na yɛkɔ yɛn anim no, yɛbɛsesa na yɛayɛ sɛ fata. Mo nsɛntwerɛfoɔ no na wɔbɔfo si dodoɔ no adi yɛn ho yɛ afa. Ɛyɛ business community dodoɔ no adi yɛn ho yɛ. Binom koraa sɛ ɔno ara koraa yɛ n'adwuma mpo, yɛn nhyehyɛeɛ bi na asɛ. Mene Kwan Estate yɛ interview so many times before elections, asɛm wɔ kan sɛ ɔmo ɔmo yɛ business people na ɔmo boa ɔmo ka ho na mo ba power ba, mo ba power no, mo ayi ɔmo ba akɔ ahyɛ ɔmo nsa. Tɛrɛ bi anya hwee na ɔmo pɛ ɔmo ka ɔmo se dollar no mpo nka mo nye ho biribi sika mo nfra ɔmo na mo ne ɔmo nya nkita ho koraa mo mfi.